pino ene aduonu baako 2021 mu no enipa enam eye akwanhia so womoto nananom ewo nsedo ewo Kumasi asei enya santimantamwa eye Kumasi asei no ehuri ekwaнаnim bese ohamo chichemu no eye miensa ye fansa 3%. na womo mubusa enkontan eye ko bia wonten ane John Hopkins International eye Injury Research Unit womo na bo modin a omubo pini adwumaku a enhya ban ase ya omonso womden ane eye Bloomberg Philanthropies Initiative for Global Road Safety womo ane bo modin ne omotena se omhwehwemu abu nkonta eye science and data eno omde science mu nyina atimiri ababa tudwa na enoma bese miensa ne akire ni a omugina so ede ye hwehwemu pa ane se oba Kumasi ase ya 1 minute bia na chese omanfo atwi ehyen a ase speed no omkọ no ewo soro dodo omsinka waduru ba bi ti se bia Kumasi se no what chese what speed na bro so e bia bese 50 kilometers per hour now so obi bomaden ase kire ne se na watia as accelerator se de no so no watia so sa kopiem bese 90 kilometers per hour omgide pass ne nyina kan bi na boa ema sa akwanhia no ekosoro ewo Kumasi asei no omu kirem se enye womu a omutumri katenta nko a obi onomu a ekwan obefa so omu twi sa afidie tetafoi mekire moto no eya no omu ni sa helmet no womu nhyebi sa de na ehom ti se kora no bebre nhyebi de wotwi hyan no anase de wotwi moto no wo nhyebi na kampese obi a wote nachi wono so sa nkofuko no womu so nhyebi omu se ade ba ko eto so mienso omu hwe ye ene se obi onomu a ase wote kamu a seat belt nso sa nyade omu bobie na omugidie passe ne nyina kan bi na ene 2021 no enipa ewu ye ewo Kumasi ase nkoa no ehuri ya etimi ekosoro na bra omuguso ana womu ebubu mu na chese nkontabuo ne nkoso ano omso nya baduru Kumasi sisi ya omugidie passe kansa hodo a womutimi do omani ebuye edi akire no emu beso hamu chichemu bese eye aduasa miensa de eyi 33% no behu omu mirikan ko a onfonse bia ofra tonsu eba so kwa ha no amia so watia seretan so hwim na gie wode ahye bia bese ted o sadian na namununkum santi se koba se nyankopa amfafia ubenhu an se ka na kwahye baabi na akwanhia ba enipa mpra enipa wu dodo pa de etoso mienu biam ane so omgide pase helmet no uban santimantamase ya ne titiri no wo ma wo mutwi saa eye afidie tetafoi motofo no eno so omse omubu nkonta hwe Kumasi nko ano bese 36% pe eno omutimi hyebie de wotwe moto eno obi ono so tenachi sebia wono so eye passenger no na bra wo muduru de ye fani se ebia enipadoro na fe nkwanhia siye no omse nkwanhia bese ha ene aduosia 160 ana etimi siye emu no enipa epra ya na pra na eni soro no eye bese henso ani aduokono enan 794 minor injuries ana for mo omunye epra na emu aden pa no so no etwamu bese ahenum ne aduonum enwotwe 558 eye serious injuries eno omsetim kan ye na bra wo muduru wo mo omutimi bomaden ebodi yefense eye seat belt emane ye no omso ba santimantam say ya ne titiri pa ne Kumasi asem na me kan yo Kumasi nko ano omsi 15% pe ena seat belt no omobo na mu mpo no obubu mu tototo a yese ma no bo seat belt dodo e de chen mema eno so eye 61% yese mema ne de no so no ena mbese eye 23% penti woni de 1 minute bia na mu na opani ba kwa ne den ene engineer Francis eye Afuka wono eye principal investigator / eye collaborator edema building and eye road research institute ewo CSIR wono ena bomadi ne duai wo mutumi ye workshop kese pa wo Kumasi ase ya wo muto omsa ede friends am 12 na pani no eto ansem sisei edema ye Kumasi afe 2020 no ehu Bloomberg Philanthropist say Kumasi ewo road safety challenges nti omo meboa won na yenhwe entoto no maye nti ye wo bibia ye frane risk factors no ma say enkoyia eno won sonsonso ewo ye accidents eso ebi eye
cars a etu mirika tenten ebi eye seatbelt senkrofo yusu seatbelt na bibi esi obehu na ama accident na ye severe ebi eye helmet se obi timoto so no onyusu helmet bibi esia utim se na nesosonso no enye kra ene driving nti Kumase yewie no ehun se mirika tenten do so pa ewo Kumase na we ye within Kumase ena yesan hu se seatbelt ye nyusu kra ema ne ya ade bebre eseme emema ena ehun se helmet de nkrofo enyusu eno ma ye hu se se mo nyusu sa eno nti na ema ayi accident results no enyefe because obi nyusu helmet obi ni seatbelt obi komrika tenten saving kraman kra crosso na wantumi anye na gungrungun jebesie no enye kra nti enne de ne ye dawra ye bon ama key stakeholders ebehia se yebema akoma for aswate no mo acover because more wider coverage e wo Kumase so hu suppose say lempa ampani ampa na kadwo de kesi onum be fra ye enko na ye koye mfra ya wa sama be